Pusi the second utumfo ankobia hen sabre ye bra utumfo obehwe na yakora yesi sabrewa ho ne na tompem ti sabre nya bra e di mama nsan nyina hu nipa kakra bi na kɔ no na kɔyɛ saa na me no nti ye besre tiefo so munyanto ase efinya mpɛkina kɔ no ombunya de ompeso mu hu bia ombehu na sabre die enya bra ye de babonten ama nipa nyina hu ye bra nipa kakra bi na no kakra bi na timi ɛkɔ hɔ no ma kɔyɛ saa na me ti ye besre se munyanto ase na ebre ndu hɔ a ebe mo hu Papa no after sa amanya ekosisi ochena anopa no utwafo ni ma ye de na kase ye hu anwumle yi kura no asolefo beba kwefo beba betoto nyom anwumle yi be nonson ekɔ no kwefo beba ha betoto nyom asana nyampa kina no pa no bo no nsia no numre fatu no nsia na ya bie abrewa so ama afi do bi opeso kɔ hɔ na kɔhwɛ abrewa ni bia na tuma kɔhwɛ enti no sa abre mu ni de enye bra ye makwan mu bia kɔ hɔ no na afi no anwumle no de akonya wɔ hɔ sɛ betoto no mu hande bia betuma ba na betie kwefo no matu bi na kina no so no ebia akonya abeda hɔ no mu sɛ de edi nkan aka no nananom kumase fo ne amanhene na bedi nkan aba na ɔma ba abɛhwɛ amanfo de obia wɔn kwaso ba abɛhwɛ nananom kɔ transi wi a hɔ da hɔ mo amanfo no so mo so benya akonya no de ba abɛhwɛ abrewa ni nti saa abrewa ni de ɛyɛmbla ɛkɔya mamre ne da abrewa to ne kra biom kɔkɔbɔ bɛ na ɔman nyina sɛ ne bɛ ya bibia bɛ fɛfɛ yo kakra meka no sɛ obi obeba ha bia nim huni aha na yɛbɔ no abrewa wadi mfie wɔ ha ani du baako ɔdi akonya mfie aduasan ko enti no tibia sɛbi abrewa odi ne huni na ya antin din bɔne bia no ɛno ɛne yɛde kae no yɛ gya no kwan kora nti bɛsra manfo bɛba na tie obi a obɛba ha bia sɛ obɛdi ne huni yɛmpɛ basabasa bia yɛmpɛ kɔ no yɛmpɛ nneɛma ɛbɛyɛ de bi ɔbasabasa bia bɛba ha no na mmom yɛde buo ne ani die na deɛ ɛbɛkyerɛ sɛ yɛ no woba ɛno na wobɛyɛ sɛ yɛ abrewa kwangya no ɛbɛyɛ asomdwie so ama yɛ nanse me difa na hon sɛ abrewa yɛ obi a no ni mamamre abrewa ni obi a no ma futuo abrewa yɛ obi a otuma aboa asantehene ama na henie sɛ obedi mfie obedi ade kɔ mfie du enwatwe wabɛboa no ama na henie ayɛ kɛse ama na trɛ ɛwɔ wiase ma nyinaa tina futupa ɛne na kokoduro wonya de santehene ma yɛ no ɛno ɛne ade a yɛde kae no ne na yɛde agya na kwan nti abrewa yɛ obi a sɛ bi me kora mbedi ade no akwankyerɛ na futupa ɔde ma me no ɛna aboa me ama na maduru sei enti no na kyerɛ sɛ deɛ mɛka no sɛ na santehene ma wɔyɛ bi ama yɛ nti aduru bla ɔsɛ nso agya na kwan asomdwe Your friend also prempe. Bema also prempe. So me na nimpone. Na na santema. I don't say see dia. Dia becha. O in papa pado. O ye o batanya. You know, fire you know sebako. Ebusuani you know irrespective if you are offering one na bibiano. Odi you know bako. So me say me shadow. Now I say Nikolemi. Oh ye me na na. Eno say me yere. The time bia o home ya skabia kutani bia
ɔno sabre kwa no onyam di ade kwa so na opema sem di kwa we got papa too much you know ba ne sa no do ye de nyame asese ni fie ko and musa ni gira works as a result of said you are a very good person sir chida nya papa so to ne nkwa musa na vampire se na me de na be sie be bi oko amay what's with that Choye from Kweku Amankwa na nana eye mi nana nse misimi kan ho asem a ki ebeka ma di achi no yo batan pa o batan a na nije ne ma ho ne nana no mo obia se ekura no a no de ma en ha no se wuhia bibi na kwa ni nchen a wohwe se oboa wo oyo batan a senki benya wadati ase enso wuo kradi a nipa ntimi enyi ti kakra meka famina na ihu nse erade mfane ensi ema yenyira kaze kaya na mtini chai wale di mku school wi bia timi na ne je ngaso on hwe me na meboa ti bia futu awo de man no ani si mi ti wa de bompa timi na ne je kwa bia ma pa mesesi ya wana mi wo mu kwa jima ya wana wo mu sesi minti mi kasabe right monsieur Ndasi yeah family osetu if United States na bai na se otone chia nimrefi na monsieur timbrefia babi siemna na kuja mja kwa mwako bai papa siankra mina nane fi kubise wampo na ndio kunya chere kaka ni azu nana mo tanya baji na mo transfer sa ba ezo obo me kwa me brezo ni ono nka ko pension kranka juma kranka minye binya mai su go wa anso meme sase ni ade ya sha sisi ade dinase kase na dimano ni misha mema me pa no obo ma kwa huru piezo de no a e de metimbo kura nkebia nka e de nkakra mi si fie enu egusu nyina wona de ma ti wo ama mani abriye pa mi no tunfu agusu pa sabe mo nyina majo e frame ba afo adekese asika mfonyene na edu bread bisia sabe ebo be no wotwe asofo ya sorry ya enyina be kwa kohia wadu na dum no yen sabre yen dumfo no duma etie ne se sabe abranfo aba ne se ya brichi bosi ya ye do dumankoma ye wotwene bi ye fre na dumankoma efire dum na eba ni eba sabe ye ba as a wounded lion just obi obehie bia wo pebe bi gina ye nso kane ahwe anim wo tese dumankoma twene ne ba na just dumfo wo so pebe bi na wo latani twam ansa na wotime du dwuma yesre wo mo ese kejetia ho kofo ye ne nam ho ne tuton ne ma na jude so ese wo mo hu de esi ebre bi na o twida ne e ka se kuma se fo mu ade sante hima da fom ana jude so ne bi ton ne ma debi ukura tete no a o ne hwan o mani mo kura de yesre wo mo a ye de yaka ye mfansie wo do wo so wo be ma hia ye bonon du ba ko hia ye de anya wa na ope bibia mu na o hia ya so ye ni ya chi sa na ti
nti ye fredum ba ye beba be fa nananom ana kokofu nana Kenya se nana sabi nananom ma mo te santehima te be asetremu nyina ye bekọ dum na yakobo suntechi ni ye ade a che se ye bie santehima so bie ni ho a owo ho kwan se osu onto se nanam akwa abesu ansana amakwan na che se obi atimi asu ti sa na tie asante amamre ne ye ti yesra wo mo a momma kumasi nye din ese yasema esi ne so pa we me kura sabe ebiesi that time kura na che se dan so eden se bani se ya na aya ni bre asante ne bre pa ti momma ye kwan ne nya asante amamre na nyefe ele ma asante yehu opia frɛ na no dwane sa brese nti yesre me koto me sre me maame no ma omo wo kajetia ne ade a mudonton ne ma ya ni nsamo this is the time wa ye amamre na ya de twene ne ba dwane bebe bifa nyina ho de ye kwa ne ekwa dinya ansa kire no ra brafo ya omo gina ntan ye ho yo almost 50 enti nipa 50 ba oso a na ya ade a ya aseko na nanu muntie na yenye amamre se besie tie damase kwa no wankasa no odi na hima ho adanse be na wo editor na hima de kase edi ne ho adanse a ye gina ebegina ma ade achi wo hweta ma aboya ebegina ma ade achi na hima aye batampa na hima chese after sanka mbatumo mawura menshada nipa wo fie nyina na hima bo bia konma wo hwe so bia didi anopa wo hwe so bia dey sasem pefia na brafo ba won fa brafo nsama won fo maduane mom de dum de sabe ye de ne santema eti wo koye ni abrepa okoye ni abrepa ye ni abrepa because ye ma me prekope ene ekono ye wura prekope na ko aburuburu ne yen enti sabe bru ya hwrade enim de nyame de do mama ya hwrade mu dupa nti sabe sade America no asante yewo ne papa yewo ne pa asante amamre modu amamre ne modu yamane su modu nti sade America no esensi subio sa asante yewo bibi pa ye na maame ya hwene nje yesre nyame yenya papa pa ti sei na yansom no adawo oh ye urade emanishedin na kwa buruburu ni yan yamanishedin ya chichire ne re onim ye ure nim de yeso mo ha betim bi aboa to ye urade eja yetene so ane asore enka afri so ye nyina kwachia ne nsem no ama ye krakas no ama ye bibia enso so sense asemasinti ye nyina yesu ye da form ti ye ure man shedding the man yako mesesi ya wana mi woman kweku ajima ya wana woman mo sesi mintu minka sabe right Mr. Ndasi yeah family osetu with United States na bai na se otone chia nimrefi na mission timbefia baby sim na kuja meja kwa mwako bye siankra mina nane fi kubuse wampe na kudia kunya chere kaka ni azina na mwot na ya baji na mko transfer sa ba ezo obo amekwa bibre ezo no nka ko operation kranka juma kranka minye binya mai su go wa anso meme sase ne ade ya sha sisi ade dina se ka se na dina no misha mema me pa no obo ma kwa huru piezo de no a e de metimbo kra nke bia nke de ngakra mi si fie enu egusu nyina wona de ma
ti wawu ama mani abiri pa me no tumfo abusia pa sabe mo nyina madwo e frɛ me baafo adokese asikampo hene na edu bre bisi a sabe ebo be no wotwe asofo ya asori ya enyina bɛkɔ akɔhyia wadu na dum no yɛn sabe yɛn dumfo no duma etie ne sɛ sabe abrafo aba ne se ya brichi bosi ya yɛde oduma nkoma yɛ wɔtwene bi yɛ frɛ no oduma nkoma efire dum na ɛba nieba sabi yeba as a wounded lion just say obi obehye bia wo pe ba bi gina ya so kan ya hwe anim wo te se duma nkoma twene ne ba na just say dumfo wo so pe ba bi na wo lata ni twam ansa na wotime du dwuma yesre wo mo ese kejetia ho kofo ye ne nam ho ne tuton ne ma na gide so ese wo mo hu de esi ebre bi na wo tweda ne e ka se kuma se fo mu ade sante hima da fom anaju de sum ne bi ton ne ma debi ukura tete no a o ne hwan o mani mo kura de sre wo mo a ya de yaka ye mfansie wo de wo so be ma hia ya bonon du ba ko ba bi sim na me ja kwa mo akọ bye siankra me na fi ko bi se wampe na Dia kunya chere kaka. Ni azu nana mo wotna ya baji na mo ko transfer sa. Ba mi ba ezo. Obo me kwa bebre ezo. Ni ono nka ko operation kura nka djuma kura nka minye binya. Ma esu bi ho anso me me sase ni ade. Ya sha sisi ade. Dina se ka se na di ma no mi sha. me ma me pa no obo ma kwa huru piezo de no a de metimbo kura nkwebi anka den kakra me si fie enu egusu nyina wona de ma ti wawu ama mani abiri pa me no tumfo abusia pa sabe mo nyina madwo e frɛ me baafo adokese asikampo hene na edu bre bisi a sabe ebo be no wotwe asofo ya asori ya enyina bɛkɔ akɔhyia wadu na dum no yɛn sabe yɛn dumfo no duma etie ne sɛ sabe abrafo aba ne se ya brichi bosi ya yɛde oduma nkoma yɛ wɔtwene bi yɛ frɛ no oduma nkoma efire dum na ɛba nieba sabi yeba as a wounded lion just say obi obehye bia wo pe ba bi gina ya so kan ya hwe anim wo te se duma nkoma twene ne ba na just say dumfo wo so pe ba bi na wo lata ni twam ansa na wotime du dwuma yesre wo mo ese kejetia ho kofo ye ne nam ho ne tuton ne ma na gide so ese wo mo hu de esi ebre bi na wo tweda ne e ka se kuma se fo mu ade sante hima da fom anaju de sum ne bi ton ne ma debi ukura tete no a o ne hwan o mani mo kura de sre wo mo a ya de yaka ye mfansie wo de wo so be ma hia ya bonon du ba ko hia ya ne wa na ope o pe bibia mu na o hia ya so ye ni ya chi sa ne ti enti ye fredum ba ye beba me fa nananom ana kokofu nana kenya ase nana sabi nana ma o moti sante nyima tebe asetra mu nyina ye bekɔ dum na yakobo sunjechi ni ye ade a che se ye bie sante nyima so bie ni ho a owo ho kwan se osu na afei no anwumre no de akonya wo ho se betoto no mo ha no bia betima ba no betie kɔ efo no matumi bi na kyina no so no ebia akonya abeda ho no mo se de edi nkan aka no nananom kumase fo ne amanhene na bedi nkan aba no ma ba behwe amanfo de obia ho nkwa so ba behwe nananom ko transi wi a ho da ho mo amanfo no so mo so benya akonya no de ba behwe abrewa ni
nti saa bere ni de bla ekoya mamre ne da bere wato ne kra biom kokobo be na o man nyina se ne be ya bibia be fefe yo kakra me kan say obi obeba ha bia nim huni aha na ye bo no abrewa wadi mfie wo ha ni du ba ko odi akonwa mfie aduasan ko enti no tibia se bi abrewa odi ne huni na ya antin din boni bia no eno ene ye de kai no ye eja no kwan kra nti besra manfo beba na tie obi obeba ha bia se obedi ne huni yempe basa bia yempe ko no yempe enema ba de bi obasa basa bia beba ha no na emum ye di buo ne ani die na de ye be kire se ye no oba eno na obeye nse ya abrewa kwanja no be ya sontwe so amaye nanse me difa na honsa abrewa yo bia no mama mre abrewa ni yo bia no ma futuo abrewa yo bia otuma aboa asante hene ama na henie so obedi mfie obedi ade ko mfie du enwatwe wabeboa no ama na henie aye kese ama na tre ewo wiase ma nyina tina futupa ene na kokoduro wonya de sante hene ma ye no eno ene ade aye de kai no ne de agya na kwan ti abrewa yo bia sabi me kram bi de ade no akwanche ne futupa de ma me no ena aboa me ama na maduru sei enti no na che se de meka se na sante hema wa ye bia ma ye nti adubla o se enso agya na kwan aso